Hallelujah. Odofo nyankopon nyo kesiye. Na kame ho ne yen fi yakoma mu ndo nyankopon ase. Fi wakoma mu nyina yi na yaw pejane din kronkron ne sanse. Ono nko ano ye nyame a yede ye ho to no so a eyeyie. Na dawo ma wakwa yen so na dumara kwa. Otwitwa je ebedu ennedue ya. The 31st of October. Praise be the name of the Lord. And then so as of a my show in your young sonko. Yenny David Bay a dream, and no more a toss me and say mo. Na, irade and pipe when your say, my yen to me and dino cray and famao. So they will see if I do ye no. Yes, I do me and swear to me fan no. Yahu and fan showed in conquenu. Yada was say. Obi biara erade o twe wani mu bia ye ne mo se butumi abewie yi enne due yi anwade ne nsenchene ena obeye ediama woma ewo Jesus Christ di mu empo yeda wase wode akese a waye se wode yankwa ache yen na erade waje yen efi owu mu yeda wase se wode Yesu Kristo amma yen se achede sonko a yekwati a yentimi enya hwe Nyame okronkron yeda wase senenso wakasa achre ye wo Yesu Kristo dim. Amen. Odofo me ma wakwa aba edeba oti ase senjumedie yiso. Na yafia kinkan sam afia nyom miensa edikosi ensia. Ose na werade woni mechem wona obo me ho ban. Woni meni onyam woni metipejafo odofo obi biara o siniti ase no sanipa no ebi wo na eye niwo sanipa no bi wo na ekwadanda sanipa no bi ne ra aho odofo na so Yesu Kristo wepeja yenti hallelujah afei me so frerade ne rade tie me ofi ni bipo konkron no so ofi ni pemu ena odi tie me afei ebra me koda ye no me no nyina be di adanse se koda ne ya do ye be sorry na batansa no ekwita ye mu hallelujah yesro ye na yesro enema bebre timi de sroba enema bebre timi de sroba ade mi koye na sanye ye sikei mi di sorry mo fanche me hallelujah sikei mi di kosie na se omo e disappoint me esro afia kwan bebre so na eba obi timi di ehwemo na ma ye renyina pa e wa brabo mu nanso nia oni hwamo eni asafo Awurade anamon bebre wo ho ye tu aye misa no ntine wie na akoyo ha oni amane ne mom se na ye be free akoma mu na ya dana ase ya hye ni onyam ya sese emfia ye dimpo na ye hwa no pa bia ye nyankopon nya ne ye ya odofo enka enye nhye sese nya ne ye nanso eye ne fe na ye ne pese obenya ne ye ne yetimi akoya dada nwuma so na ma ya brabo nso so etimi etompon ye honhoma brabo nso betimi aye from ye betimi nya dance di ye betimi aka ne ho asama cha fofo oho ni sa ye ja ye ho asem efa ne ho uja odone ma okọ ekodum pempenso so de ne nkwa eto ho edema ye odofo ma obi nso so ehu ne Yesu abeye onfo wa brabo so na onfe hu Yesu ene sa okọ asafo no mu dia yanka wiase aba besha asafo no mu na yempa ibo nyina na se ankronkro bi okọ nyame asafo dem kotie na asem de Awurade nya ne ho adwuma agise we prim na koma se on sacha na dwen adafo no ma ye de yenkoso no ye mompai mankrofo etesa ye mompai ma ye ho na nyame ma ewo mu no omunya fa ho die me ne wo ye beje atomo a yanto ye ntua wanje yin bibia ene ne oyema yin na eche ni nyina se odi Yesu ache yenkwa
fi wakoma mu. Fi wakoma mu ton. Esan sɛ wotwitwa agye yɛn wɔ akɔneasa nyinaa mu. Wadom yɛn. Ɛma yɛn nso so yɛka yɛfra Nyame mma. Ɛma yɛn nso yɛtumi gyina badwa mu ɛkasa. Aseda nka wo Awurade. Ɔdɔfoɔ ma nnɛ due ɛnyɛ aseda da, ɛnyɛ ayɛyie da, ɛnyɛ nkamfo da. Ɛmfa ho ne tibea a wowɔ mu no, ma Nyame nyɛ kɛseɛ, ne tibea no nyinaa nyɛ nketewa. Mesrɛ wo sɛ kyɛ asɛm yi, mesrɛ wo sɛ ma ho kwan na Nyame mfa wo so, na kasa kyerɛ ɔkra bi ɛnnɛ. Nyame nhyɛ wo bebree wɔ Yesu din mu. Amen.